a woye remfo won a won pe papa afetwafo niadenfo won a wo kran won a wo do anigedie sin wo Nyankopon asem won a wo do anigedie sin wo Nyankopon asem wo kare won anim kire nyamesompa nanso wo pa emu anwoden san nipa yi dan hu firi won ho ena ya asem a ye pese nkomo ani udi no ejina won a wo do anigedie sin wo Nyankopon asem wo ye Paul nkom sha wo hye edibo Timothy kokko na me pese ye hwe sanse mi kaka so for Eric won a wo do anigedie sin wo Nyankopon asem so ami sha bebre we asma okanya ya asma ese ya asem kase e hwe wiase ayekona ese no bebre akoye se ahumti nipa ewo epe awie no masen impunyame asem ama se kwa abebore impo ebi o mfom ho agidifo but Bible e kan asem bi he Kristo aba na obompa ye John 17 ehe pa ba Kristo e kan eboye o say I have given them your word and the word has hated them for they are not of the word any more than I am of the word. My prayer is not that you take them out of the word but that you protect them from the evil one. O say what's ama wo mo na wiase atan wo mo na eso mo fi wiase de o kan twa say na say and they are not of the word anymore as I am not of the word. O say enti wo ho na Kristo emi agidifo o me hu say wo be Kristo ni a o tu wiase but o free wiase. Kristo ka say me o say the prince of this world cometh and he has nothing with me. Or see wiase we I can't say a prince ever but ni bia a o me ho. Enti agidifo na go po e hwe say e be e can say example to the word. Ye Christ likeness no say ma ewiasefo ehu say ampa say Kristo e buy o say na tuma wiase silifo e ba no wo ya hwe ni bia e won ho but sa me hwe ya safo mu ye hwe ye nuamo a se bonsa e penja pa de bi a o nya bi afro mu ho betan den e dia kasampo betan secular to betan secular thing e bia o ne ye so esisi ho se da usi e ye ho de ba abonten sa no ma no e no bi a betimi ama do wiase you wiase but na pon pese yen yen se wiase fe John 2:15 o se mama nyam o se me no wiase na se mu no ma so bi edo wiase a ejane edo eninimu na obo wiase no mani bi obo mensa o se ni wa kono na makono asitema ho a eni wa kono e se agidifo se o man se ma tra ai po se de wiase fo eye no na se o mu se esua odo mu hu we ya wiase fo no ma bi aba na aba mu fro so mani hu pe na yo mo fe so enya bi fo na makono bibia se enya biam se agidifo e so salmoni na bi so James e kan sem bi o se do wiase a they be enemy to God but the friendship the word is enmity against God. At the moment o ma wiase do ewura mu no o be gina o se na me etanfo so for radiation and then you may cause wias anigedie Paul say nipa awiye mrenu wo bedo anigedie asen Onyankopon afi anigedie ninti wo be kare won anim amanyam sompa nanso mu ahoden obepo so for Eric anigedie ninti wo be kare won anim amanyam sompa no wapo mu ahoden so for me that say mechia so for age or for Chrome Light of Grace Church for Chrome Park no so no so for in fact nessa wo hwe church no nessa wo hwe wiase no a edu bebe to say there is no difference hwe Kristo wo wiase no bra monsame so na hwe no should no kaje be potintin bi so oso se wo bo mu amame a ndi wiase ni wiase ni mu no manyina be den e be hye wonsa or say obesare to me I will give you everything in this word. That's the secular word. Until no more ye enuwa no manyina kono nyina also mere ma na Kristo epo sa no ma no adenti na Kristo epo ye konum say
ɔwɔ asase so deɛ nso ɔmfi asase wei ɛso nti right from the onset Kristo ɛpo what we call secular things ɔpoyɛ ɛna wɔkan John 2:15 a me nua kan no a ɔse mmom ndɔ wiase na ɔtɔ ɔse deɛ ɔdɔ wiase no ne agya no dɔ no yɛ den ɛne ne mu nti wohwɛ ɛnɛ bebree apo agya no dɔ no ɛnu omu sɛ na wɔka no nti na Paul so bɔka sase mɛ de ɛde to wɔ nti ne nipa bebree afa wiase akɔndɔ ato ɔmo so ɛsene Kristo mu ayɛ den akɔndɔ nti ne nipa dɔ sika kwase ne nua nipa dɔ base bra sine nua so mka se minkyerɛ wo bɛɛ almost again 2 years ni na mkɔ eduma se ya kaka nsampa wo na minya sister bi wo a sɛbsɛb o base e fan ahyewo ni ɛna mede na kɔ asɔre bi mbodi e okuma sa sɔfo ne bibi ye kɔ no sister na say sɔfo mini atade atare me kɔ no is too short for me so I can't wear it or not in Nigerian so I can't wear it to God's temple. I'm so dear, yanko point of the yanko. But as time goes by, no bearing, obasisa. So, for to your surprise, ya call no, na a so a atadea, sabi, I show you, channel, na a yes saying. No, a yes saying. The also waji Christudia or say them more. Then be said, why Christuani? Until this time, answer, ya 5 years no man more. The Satan himself has come into the churches. Now he is dwelling with God's people in the temple because of Yasi. Akona de. Until Paul said, you know, self protection with you know. Na Paul cap. Na Paul me say, see a blue way say no. Send me your bedding, ebeba. And I will be quite sorrow to Mr. Tau Pampe. Show youth. Look at the youth in the churches. Look at the hairstyles. Look at the dressing. Look at the kinds of music they listen, and look at the pornographic films they even listen to. My God. It's one Christian. Share it's here for Meka. So, percent won't be a Christian panwa. Just 1 mark soft. Nameka the whole word obiety. 1 mark pet. Nature say, Nippon Christian Meka. Christian dear, or to me deep boneso. You are sinning and to me deep boneso. And the Almighty on what to me say on the newborn cemetery. But Christian, what distinguishes Christian from non-Christian is the ability to overcome sin. So, 120 Baneswa, when you're Christian, you can pay your tithe. You can be a prophet. You can prophesy. You can see visions. You can preach. You can be an evangelist. Go everywhere to preach. But if you are not able to overcome sin, you are not a Christian. So for eradication. Ghana for Jesus Youth Movement edwumadie no wasungu so a utie yedi kam wanya ntie se ye mabunu eku a yaka ye ho aboma ye nenam enkurase mantamu edi dwuma Yesu Kristo ho asem ne yedi nam ye firi nsoro ahodo bebre mu na yaka ye ho abom wonso so akwanya no wo ho obetumi abeka ye ho na ye nyina ya boma kan rade asem ososo obetumi aso yasene na yensem ti se ye de nam ene nkwagye yensem ye de bre nipa no atre bebrebe e wo obi bi kakra bi a wonso wo Paul say emre na kwa wie ya ye bedo anigidie ase onyankopon ase enu nti kura ne du ba bi a ye bekeka yanim a kire nyame so mpa mamma sofo shak won mama fa akwanya nso ye papa ba ko ete Apostle Nicholas Gospel Deliverance Ministry afrancho otie Awurade Nyankopon enhia sofo sha mama enka Musa aye gospel no na asesa anase de benti na nne nkrofo efre ye ho se nyame ma no yentumi emfa Nyankopon suban ne nhye na ye nante na kamia ye say ya kadema na yentimi nche afa de wiase ne oma mpo ne ani gye ho ese wo nyame asem ye nyina nso se yakwa asori obi aso wokọ ha obi e Kristo ni na nso so emu onwode ne de yapo so for Nyankopon himself na me chair tifo nso
na ade ba ko no say one thing is say the na me nwan mo ka no ba bia wi ase adu no enche na Erade Yesu Kristo no ba na bia ma nipa entimi enkente no mo nsum nyame yie no ene say Satan is clever so for one thing is say near talking about last time, near talking about bondage, spiritual bondage. Satan finds so many ways to block you. Oh, Satan on tiny pa or tibonim. No more nipa bia. What about the Erade Yesu Kristo edino? Oh, now Satan a town. And the motive now is to destroy the image of God. The motive back on. Now, a BM so no, so obey. Obema nipa ye adapade aya ade a ebe Nyankopon ya se Nyankopon wo so nko hwe nipa se obeka se mesa so na ye sei nipa ma hye da nya botere de mesa nwene agom na ye sa bibi sei ti enye ho a se Satan be convince nipa abe pornographer oye porno onom sound wi adapade ade be say image of God ada Satan emani paye na ani nyina ne say odo akwose boni o nipa no secret e wo so hunu say wo tumi wo Satan so wo tumi e won so obetima ka sa kire wo but wo so timi command no say dia bi mintimi nye dey enye de oye o kan but secret we nipa nim na de en say asofo no so nka asofo no mo asori no mo nka so most of them no so they are into bandage. That's it. I say because me obi a me na so for panyini pao so ono krase so hu se obi a hyentade e kata no nyina so we Kristo ni kro bu so we kurase ni. Look at this. Enti what is that they also won say to me e wo mu because one thing say asase e land yi nse enya gold wo what you say emu na enu afififi emu na Nyankopon ma emu adote mu anya hodo efrim bai to ni pandote krona etika unu se bibi pa edai e wo mu ti Nyankopon so ma utumi a odi betimadi nyama nyina so etima se tefo se babi bia ho be se do si tie boni bia utimi an kan unu se wo betima jai na kan hunu se so obeji Erade Yesu Kristo dia obetima ma fa ho die Nyankopon hia Erade nkan so fo ensemi ya wuti bebre e wo hono mu a je betumi ni waka nanso so ye bre no so a enam se ye hia wo so mu a Ghana for Jesus Youth Movement se bia wo pese oni etu anamo emfa ho ne asori awo emfa ho ne babi awo se wo ye gidi ni nko ana ususu se wonso betumi afa Erade Yesu Kristo din ama nipa asakira dia wonso betumi aba beka yen wana se wo bikura yen sem ya so wani obaso so benya nka abeso yasene ama ya ka Erade asem edi nsem na nante ama nipa nyankwa wo betumi afre sofo e wo 0244 72 8119 0244 72 8119 0244 72 8119 na ya nam sa kwanya isuso e ka kire members na omutie ni nyina se nyame ya adomo a fasting and prayers no e baso on the 1st of December Friday anopa no sia na asha se o KMUST Botanic Gardens enti so for Charles otie opankro no commentaries bo onkrofo amane na Nyankopon ya adoma fiada ye nyina ye nhia so for Paul adie na asi na nne mabunu tesem bebre hwa nwuma ye tie hwe nsem a ye tie akoduru bia bi se ye hu wiase ni ne ye hu Kristo ni ye nyina ye futu afra tu mabunu no fo amen amen amecha Ghana fo nya bia fidie copy dia tete so for ado wa santimako de wo mu nyina ne se asem no de se yesi yenka na asem ka se nyame ma Kristofo na waji Yesu Kristo na di no yen pese e be ka asem no se de yesi sika no
anaasɛ deɛ ɛsi yɛ adwuma no nti suban ne nneyɛ na ɛɛda adi aka asɛm no ayɛdɛ akyerɛ ewiase prɛkopɛ nti deɛ wɔ mu nyinaa kɛse paa no deɛ ɛsisi no ɛɛda adi akyerɛ sɛ afei de kristo no waba ɔkɔ na ɔbɛsa ayɛdɛ aba na saa ma yɛ ɔbɛsa aba na ayɛdɛ abɛn nti deɛ ɛda adi biara wɔ asafo no mu deɛ ɛda adi biara wɔ asafo no akyi which is ewiase no ɛdi adanseɛ sɛ kristo no ɛma yɛ no ayɛdɛ awie duru nti sɛ wo paa fa wopɛ so a mɛnyɛ dɛ mɛfa nti deɛ ɛkɔ so no nyinaa na asafo nankasa koraa no ɛdi akotene wɔ mu kɛseɛ ama yɛhu sɛ saa asɛm no awie pɛyɔ so wahu because sɛ nka yɛpɛ obi a ɔno bɛdistinguish ne sɛfo a nka yɛ asafo no ba asafo no amu so pɛtiri sɛ yɛne wiase no nyinaa ahwi bom so wahu yɛne wiase no nyinaa ahwi bom sɛdeɛ Israel yɛɛ no kane no saa na kristo asafo no sisi so yɛyɛ ne sisi nti ɛsɛ yɛtumi yɛhyɛ no nso na yɛhu sɛ ɛberɛ no awie duro amen sɔfo nyame nhyira wo sɔfo Eric yɛbrɛ no ɛyɛ aso ma mema bɛyɛ sima baako na ɛfa ka asɛm mi ma me ɔhu sɛ it is time because of these things that is the reason why I say yɛyɛ didi for yɛsɔre ne yɛka awurade nyankopɔn asɛm because ɔma yesu din so a ne ɔma sesa but yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ no mu a they are only limited to the place where they are may come to yɛkasa gidi ne bi tee a wɔapale billions of cedis da ban wɔwɔ agyapadeɛ bebree obɛtumi de asɔ gospel n'ase ama akɔ nkan na nipa gyina so anya nkwa anso so yɛ kipu ɛna wiase ne kɔ so enyini ɛma yɛn so yɛwuram yɛma next 10 years yɛ Ghana ha tebea yɛ wom hwɛ de yɛ mabunu yɛ hwɛ de yɛ nipa paa yɛ yɛma next 10 years how will the gospel stand nti tu yɛn nkurɔfoɔ mbɛtumi aboa ma dwumadi a ɛte sei kristo soma na sɛ asɛmpaka no atrɛ afo sɔfo yɛn nkrekyi yɛbɛkɔmde yɛhwɛ bible nankasa so ɔhwɛ a kristo din nsɛmpa no baeɛ no ɔmo bɛgyidi nyinaa contribute to the gospel so ɔhwɛ Mary Magdalene a ayɛ se na ɔkɔ no ebe si nia ɔbɛgyi kristo din ɛda sɛ kan ase ɔkɔtɔ aduhwam paa ne bɔ den ɛbɛhwɛ bu Yesu na sɛ ne review Mark ɛwɔ bible mu ɛkyɛ sɛ ɔcontribute yɛ ɛkyɛ da ada Mary ɔnso kɔtena bɛɛsie Yesu kristo no ɔtena ɔse de bi papa no bɔsɔre ɔtena ase papa no sɔre no spɛde sampa no look at the contribution nti ɛyɛ ade a sɛ wɔte sampa no a you have to also contribute your quota ɛbɛtumi ayɛ sika in so many forms ɛbɛtumi ayɛ in so many forms nti yɛka sɛ yɛyɛ sɛ atwerɛ difo no asɔre because say they are getting sponsorships and then the red gospel crusaders no you don't have money ɛsɛ ɛkyɛ sɛ in the time aso sɛ ne wie sɛ ntuma mɔtɔ so pɛ into ministry nti yɛka sɛ wo a wotie a kakra mfi sɛ kakra kita wo nsɛm nyɛ sɛ wo bi bebre nko a wo kakra kita so wotuna abɔ kristo no ama ne nsampara de akɔso no frɛ no ma no ne fɛboa ne ya kontu kristo ma kontu no wo so kakra ma de mɛka wo ne ntuma mbɔ ne nsampa no so for my for mobile money line and tuka 0244 72 8119 0244 72 8119 0244 72 8119 nyankopon ya adomo a 23rd December to 1st of January 2018 Jumadi BC and so Ghana for Jesus Youth Movement yeko Sunday ma ye ne Baptist missionary biaka ye ho aboma ye de awurade asem ekọ Accra ewo Sunday ma na nipa wo a omunya adwensakira awurade nyankopon asoma ye ho enipa bi tie yen ebia na wo ya brantie wo ya babaawa wo soso wo pɛ so wo soso kaka nyankopon asem ye de obi a wa asori a owom na emum ye so wo titum se wo ya yan timi mamrante no nkoso mfa ye honam ma wiase wa bla asempa no otumi ebetumi ado they should come to Christ Jesus. It shouldn't happen. It should not happen. They should come to Christ Jesus. And ubetumi afresh software 0244 728119 0244 728119 ye breniti enche ye be sorry ma me call software Eric wonom na we dey atwa to software na ye call to wa brante bi wa bon sa dom won so pa no won nam binu ne nam park so bom pa ye ne nyoma bi a
utimu say yen ka sem pai bo nya ba wo hwa adom ho so obetumi ama Yesu Kristo so ama akra asachen wa adwe nso wo mo de ne namba bi a ensem fata binum sika Because of when you mention bebre. We read Daniel 1:8. Was not done esina kuma pise. On for hini enyane enwu hufi. E say bebre e de hini enyane ego mu hufi. Obu ha Yakobon ama na adom bi. So of moa asempa adwuma no. But the no be ego hufi ama asempa no ontimi end ese. No bebre mu. But some will be 8 me that's all friend no. Na say or that offense wa so say so sorry that is sorry I don't put a case input my name mom pie and soon fe is a Yakobon because so esufe is a Yakobon premier sam et wa frɛ wa adum bi wa so say so Yakobon dwuma a wo das no e na say obe sorry na watimi anya tumpo abom na ya twa aka abom nyame enhira ma me first of number no to guy bra ye sorry wo betumi afrɛ sofuna na di nkomo bi a 0244 72 8119 0244 72 8119 so for a from bomb what number no obetumi afena na adi nkomo bi o yes sorry osomafo akwasi agye eni so for sha me pa to bompa ye na yenko ona mtum fede wase enen me sen nso ona madom so hu obro so ofe mu akasa che nipa so de obi bi o tie bia no na madom so na bo ase nipa no wote bo ni hu mo bo na dom bo ano dimpo wahwe ase hu mo bo ne bo ano sentimi so ansori bi se da bia be mu nyam hye amaudi na se ewie kundim a e de ase de ni ka bia ma e do wase e wadam kunku o Yesu Kristo dim ni bon pa amen amen